Bichim wafidi ene to Sompa FM and TV Nebema wenijie Eni aketiampa Nebema wenijio Sabra boy mo dajini Be natural suna udie unya Nebema wenijie Naketiampa so kamu Ema ketiampa Papa wafidi ene to Sompa FM and TV Why? Yasin Sompa maniji ni akati apana unu warada Sompa de asit neimunu ema akati apa Ye no mai munsam akudi munsam yina ne kasebo Bijisam ni ejasu sem yina Sompa de abama Sompa FM Ema ketiapa Sompa TV Emenijie Sompa TV Emenijie Oh, wisdom ni mitie Sompa FM He Sompa TV Enenso eyada foforo nia tweredi ampan waye de amayen se yeni ahurusie na yentojom emfa nhye ne din kronkron na nimonyam esanse Yehowa wote aseda aha aye Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra no nsi abo no nsi akase ne yedi kan kora ewo na dai mu ena yede esom wo no abusia ayakase no a Nana Kwadwo Jesse Company Limited waso asane se yemfa mre wo adansie ho ni mapapa nyina no wo pebi ato a aye Nana Kwadwo Jesse Company Limited na so ye na obenya bi ato wo na aso asane se yemfa mre wo nemum emperin se baakofo ne nsantimi nkata nyame ani nti End Point Homeopathy Clinic enso di America wabona baba e wabreko a Leicester Company Limited enso di Yas toothpaste and then a brush at the boy chidom. I'm be at me a coboko 2074 T74. One also boy chidom come pa. Amado pay yet me asombo. Na bibia at me I fine. Now yatrasi. That was Sompa 106.5 FM so and cry hadiano. Sabre Croya is a santimantamuna wa. Sompa 93.1. Wajika siri na boso kama ayiko 100.9 wono so fakasi Adam Fopa Radio ewo France ahinkro Paris no mu wo mu nyina gisu se bon afei Sompa 101.1 ewo takwa Sompa 103.3 ewo takrade Sompa 106.1 ewo tachiman Sompa 98.9 ewo sunyane Sompa 90.7 enkranza Sompa 101.3 ewo doma hona Doma FM 100.7 wono so jikasiye Kaneshia Ban Radio ewon kaneshia ya wajikasiye ne topetin Kingdom 106.1 FM ewo mankesim udi code aneso baby a radio for nyina wono be hunse Sompa FM yegyinam yesa tuamu sa belaba ena Sompa 106.5 FM Accra eno eye Facebook no YouTube no eye Sompa FM live www.sompaonline.com so ensemi ni dodo mu no ya sane mu de agu asa bede a obetimi akokenkan bi ni ya chekere ni ya sane a na ya sane a chekere ewo Sompa TV live loud and clear na won so anya bi ahwe ya san tie ewo na asafo kantanka da woroma eno wade yen na Facebook ne so a ukọ MCR nso a minua Alex mo wo mu nyina wo ho a wo mu piepia yen ede yen egusu anapa yin nsem a yede nam no na posubie ene se CEO Edema Millennium Development Authority ye twawanti ya efre1 mida ononyamfo Alex mo do wode ensrahye akopiemo ewo Dr. Namomolati ensem a wo mu ekaye no ebi na manope na mranim ni bi wo se galamse ekoso
na ɔman no yɛnhunu ni ayɛnyɛ deɛ yɛnkunkum wɔm nyinaa yɛde mu nsɛm ɔba Kratchi East Mrashe Bedwani ayononyafo Nelson Kofi Jabab wakasa kyerɛ mu sɛ upie mu ɛwɔ oti ɛne mpɔtamu a wɔno wɔyɛ wɔn ɛpɛni a wɔkyerɛ mu sɛ mpuntunwuma abɔ wɔn sɛ deɛ Sabi Johnson abɔ abo akoko mpuntunwuma koro yɛ ahonti ɛna asantema nyinaa wura na sɛ tutu aba bio wɔka de akyerɛ mampani sɛ wɔyɛ resetting na politics wɔn resetting ka ho Enzima East kuro sini bedwane mu atoyɛ mantamu ekuro bi ɛno no ɛde ajan wɔn mo kyerɛ mu sɛ ɛyɛ fishing community na ɛkyɛ sɛ wɔn kɔpo wɔn so wɔn hia nneɛma bebree emu nsɛm nam na yɛbɛtwa bosompo ne yakɔ amanɔne sɛ me wɔfa na nka nkurɔfoɔ bi Witkoff ane Kashne wɔn mo ɛyɛ triple kakra mu free Islamabad ɛba America na ba bedi nkɔmɔ wɔsi wɔ hia wɔn ɛno nti wɔn nsan kɔ wɔn akyi abusuansɛm ne bi ka yenim ho nana no pɛ yabɔ ne bedem besepa ne kwena hae yɛtase ne banyansafo ɛne banimdefo empani sei akɔ bi de ohoi ya no animade kyeɛ na so brɛ ne bra no no otie firi wonini ano medin abena bedu adepa kofime ne bra ɔbrempɔn nana kwaku ampoma wɔde man kɔma kyia me Ebusia yada se ye free samna sia no pay e de amana ya hyase emfri aso ya wonom e na wo mo hye enkwada afe emma ene emu enipa nyina na mema so ka ho ebie na wo mo hwe yasetena mu yedie ho nsem so mekire ministry e de ma agenda wo mo epani Dr. Namomolate Agnes Kanedi ho e na pani a wono oye CEO Edema Millennium Development Authority yetwa wo mutia efre won mida ononyamfo Alex Mod wode ensrahwe akwasrani na ebra koye na wo motenase na wo mo edi nkomo na CEO de ma mida ononyamfo Alex Mod edi atodwa kire mu se sede be ya wo pani a wono wo hwe gender ministry no eso no wo mo no wo mo betumi abo adwuma abom na de yefra no gender equality no ebetumi etu anamo kan e wo omayim ni nyina eka ho binti e na wo koye na won komotwetwe mu no e na Dr. Mod de tu dwa kire mu se uhwe se de mida wo mo ekuo wo mo ebo wo mo adwuma e wo mayimu a baabi a wo mo ebetimi aso wase ne beyeye sika famo se yempagya wo mpuntunwuma famo ahye abaya adwumakuo ni nyina no eda wo mo abamu a aya na mpempi no a wonom eye entine se wo mo akakan wo mo ani ehu se gender ministry no eho behia mo akakra na ewose wo mo kono mo koye collabo na wo mo timi eboa wo mo ama bibia ekọ anim na ewura Mod say wohwe mu said ye gender ministry ho wonom ebo adwumadene na enkwada emma ene emnipa nyina ehye wanse ene wasetena mu yedie ho eso ehye wanse a wo mo ebehia pa se wo betimi aboa wonom na wani suade hunu no eso ewai baitre no etumi efre adomo akwadomo na wonen kasa yemu ni nyina echi no ena Dr. Agnes Namomolate ya wono woyeswani a wono hwe sa ahye ne so mekire gender children and social protection ministry no eso ena ono so editu dwase obeda CEO edema mida asepa owura Mod wase medase eja medase bia medase birimria brem entine de waka nyina ene sem wada wo mo ase ese wo mo etumi adwene sa ahye ne ho ya onya sa ahye no kwampo na wo mo etimi bua wo mo etimi bua anwumakuo pi aba anwumakuo empo ankwankwa anwumakuo no kora na etimi besom na bibia etimi akoyie nti se watwani ede ebaba be hwe wonom na de wose wo mo to etimi ye bua no wo mo aya bua eye asedapa Mame Agnes Namomolate say wo ka kire eye adwumakuo e wo mayi mu nyina ankankan ankwankwa anwumakuo ene aba anwumakuo sei de ye frɛ no esi obi akwa wo na oba adwuma na ebia wokuta bebi ngen yemfa eye deka bi enhye ye nwumanim ni yemfa masa emma no na wo mo so bo matimi balance adwuma wo mo eye no ene wo mo family nsam no so ama adwuma no akoso na nyese wo beba adwuma woso wonya ne bateka ne wofie no maye adwuma no ma wo adwuma no proactive na kire se wo no ne ba ne de ase wato na sawra mbisa no ento se fiti sabre yi kono asoye ne behwe se nwumaku ahodo ni nyina no wo mo sa deka bi ewom na etumi aboa na ne nyina mu no
wɔbɛka sisudua sɛ gender equality no wɔn gu so a wɔn egyina mu na etumi ama bibia akɔyie sɛdeɛ ɛbɛfa mɛma wɔ nnwuma mu sɛdeɛ ne mɛma ɛbɛyɛ adwuma afa no saa pɛpɛpɛ ɛna yɛnyɛ ɛfa mama maame Agnes Dr. Namomolate ɛde ne nsɛm bɛ wiye no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ n'ani agye yie papapapapapa no wayɛ so happy ɛsɛ mida adwumako no ɛbɛsra wɔn a wɔn adi nkita ho na wɔhyɛ bɔ ɛna mpanyinfoɔ nso ɛka tum ɛsɛ deɛ wɔn discuss ya na deɛ wɔn adi ho nkɔmɔ biara no animanimu yi a wɔn bɛhyɛ de nneɛma papa ɛgu akwan. Afi yɛn to ansɛm no so ɛwɔ nsɛm foforɔ mu mmeranim ni papa yi waben paa yɛfrɛ no Kwame Akufo-Boafo Esquire akuropɔn kurapɛm no a wɔwɔ a wɔde ne dwuma kakrakra saa na wɔno na wɔne Sompa kaseɛ kyɛ nkɔmɔ no wɔse na no Pentecostefoɔ koraa wɔn mo chairman bɛka sɛ galamsey nti wɔn mu ntimi mu asu ɛsɛ ne amanfoɔ so paa no wɔ Ghana ha sei ma amanfoɔ edi na tem paa na Ghana amamra no ɛma yɛ kwan paa yɛfrɛ bibi right to life na asa obi epɛ so ɔsɛe yɛ nsu a betimi ama yɛnya saa nkwa no a saa nipa no ɛsɛ ehunu sɛ yɛ mamboeni saa nipa no ɛwɔsɛ ehunu sɛ wɔnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ na sɛ obi kɔ wiadeɛ na prosifo etimi bɔ ne tuo kunu deɛ a ɛne ɔno deɛ wɔ srɛ mmra hyɛ badwa sɛ wɔn mo mfa mmra bi mmra na saa mmra no adwuma yɛn bɛyɛ ne sɛ yɛde drones ɛde fa wiem baabi a galamsey wɔ biara no na drones na di kan send signal ɛde akɔ akɔma wɔn a etutu efuntam nsaase ɛwɔ man Ghana mu sɛ munyi mu nneɛma nyinaa sima no mpɛ akyere so ayɛ sima nson mon track mo nneɛma nyinaa mfiri hɔ na sɛ mo mfiri hɔ deɛ a ɛne ɛhɔ no a sɛ tuo sɛ bombo na yɛ jaguam so na soja ni a obedi saa drone no so ade akɔyɛ saa adwuma no wonya tiguam so sɛ ekim na woku wɔn a emra no ɛma ne ho nsan sa aborɔbɛ. I like to look at this from a national security perspective. I'm not concerned about what Akufo-Addo did. I'm not concerned about what Mahama is doing. What can we do for ourselves as a society? And we must be very clear on it. Those who want to galamsey are taking away our right to life. The state has a collective duty with the citizenry to fight against any individual, association or entities that is taking away the right to life. This issue of deploying people from Accra to go and fight a battle in remote and faraway places is rather slow for me. We should be able to pass an act of parliament on a drone policy as a national security perspective, where when we map the nation and you are mining illegally, the drone unit is activated, flares are thrown on the site, and you have to evacuate within 5 minutes. If you don't evacuate, the drones come down and destroy the site. If anybody dies in the process, that act of parliament indemnifies the officer. See, ono de say I did 9 months for blue water gas operation come live ne galam stop no mu free kran ha call enyinam nyina hini ne mpipi ankoma de akwakoye say ye kwako 2 galam say ase wadodo kwan watententen dodo drone betimi aye adwuma no few minutes kra e na wo ye no so na shoot to kill na lawyer wo ye mranim ni o shoot to kill say chirem. All of you be very Presbyterian about this. All of you be very charitable about this. But I speak on the basis of a constitutional position. The Constitution says the president has the right to protect the rights of the citizenry. The rights of the citizenry will be protected not just by sending policemen to Ababaka to arrest weed smokers. We protect people against witchcraft much more than we protect the citizenry against galamsey. We protect the citizenry against weed smokers who make noise behind our houses much more than galamsey. Let us pass an act of parliament, and I'm telling you to work. Let us pass an act of parliament, drone policy, which eliminates galamseyers on the spot because they are protected, they are threatening lives. Let it go out to the National Security Secretariat. Let them investigate it. Let us set up a drone policy where the drones canvass and erase the national space of this republic. And if you are mining illegally, we throw flares. That flare serves as a warning notice to evacuate the site in 5 minutes, 7 minutes. If you don't evacuate and the site is destroyed and somebody dies, that act of parliament should indemnify the officer because that officer will be carrying out a constitutional mandate. Munyina moye mo se mo pasem surasem asam na wo ho mo nka ena mo ne nam saa me de me mpesa nya atwomsam no nia me de me ka ne se mo de mo mfa mra bi mfiri mra se bedwa mo mra na ye mfa national security for nse wo mo nsa no mo mfa drones enko baabi a yetu galamsey te se na no efie poten na kwabra na itusu ade be swimming pool yi wo ho ni akoto won de ama no se munyi mo excavator nyina in 5 minutes wo mo anyi a eno anse ya tutuo de akum wo ye mambofo wo mo gye yen kwa e de afiri wo nsem enso ye Ghana ha emra ebo
wɔn a abayifoɔ ha wɔn ho ɛsen wɔn a wɔn sɛ ɛde yɛn nsaase wɔn sɛ no wei ɛyɛ lawyer Kwame Boafo Akufo Esquire ɛna wakyerɛkyerɛ ne nsɛm kama de akyerɛ Sompa kaseɛ Ebusua yetu asɛm no ɛso akɔkɔpie mu wɔ oti ɛmantam na opie mu ɛwɔ Krachi Isia Emrahye bedwani a wɔ hɔ ɛyɛ ononyafo Nelson Kofi Jabab wakasa kyerɛ mu sɛ opie mu wɔ ne mpɛso aso de a ebusua ɛyɛ not kura o asɛ wɔn mo ne deɛ sɛ ɛbrɛ so na sɛ Ghana fo yɛ kɔ senanim akɔto aba asɛ wɔn de wɔn nka ho bi asɛ wɔn ntu bi nso wɔn nyinaa netwo ɛma wo a wodi soɔ no wutumi ebedi soɔ na wɔ kyerɛ mu sɛ opie mu a Wamo infrastructure was say very poor na kyese nyakra na ose usimu ewo oti ene ne mpata mu kankan Krachi East wonom ubehwe sɛ healthcare mechire bia ya wo yade a ubekɔ akwaje aya ahwe ubekɔ no na kyerɛ sɛ ɛdan no sugar nurses ho ɛdan na nkasa no osi wo no dan ne yade enso no wu nipa na yade ne anum ne yese kɔ na kwaje aya ahwe so ɛdan ne yɛ nipa anko akasa kora masabre nkoda be D7 na D10 ya yɛ de tube kura hyɛ ne hwenem onanyamfo Kofi Jabab say wohwɛ mu a ade ba ko no dam potam ho no a ɛboa wo makɔne abahudie ho nsɛm so ya no wadam by ferry no asai enso no empanimfo atwi wo mani ti sɛ broni a wateta kwatrem mu ya mframa wabie window no ma mframa fa na ni akyi sen wo monte kura so odogo bi nu abe wo ka kyerɛ empanimfo ɛsesa ɛyɛ ferry no ɛboa de hye a wo mo potam kaka wo mo island ɛne ne potam ho no wo ɛna ɛboa wo mo afei so wo ka kyerɛ empanimfo se wo mo hyɛda ni ayasabia nkotoa bia ɛwɔ island no ɛne ne potam ho enti empanimfo ntwani ɛmɛhwɛ wo no. We expect that in few days probably to be put back on the water and it will start working. This could be a technical problem, and as you know, issues of that requires engineering minds. Sometimes some propellers are weak and couldn't work, and that needed to be changed. They need to take it, go and service it, and then it can get to work. As it stands now, from Dambai to neighboring districts, no. But what we do have is just those that cross people for purposes of crossing that Oti River at that point. Wooden boats, if that's a very good, an interesting one, of course. Even in Accra, some people prefer to go by trotro, others prefer to go by taxi. There are others who prefer to go by Okada. They feel that Okada is faster. They can commute and back quickly, and that fastens their business. It's the same way when you get to Dambai. There are people who feel that it takes time for the ferry to get full up. They wait for trucks, cars to come and fill it up, and he's in hurry to get to wherever he's going. And what you know, onanyafo Nelson Kofi Jabab say, upie mu a market edwa papa bia enim potam ho afei dia ya friend regional hospital yi oti adehye nso nya bi eye afei university suapon ya no so emofra anasa wo mo mawie SHS no wo mo bekọ bia mo madwem abọbe ni nyina no wo mo hia bi e wo potam wo ne krakra mu no ensamso bridge ya mpanimfo eye se wo mbe ya dia ma wo mo no omo howe a whole river which you need to cross to the bigger island known as the Pi Islands. This is the place where you have towns like Tumikope, Ativikope, Pi Old Town, Jerusalem, Vudogakope, Basari, Mimpasam. All these, I'm telling you, are electoral areas. Sometimes when a woman is in labor there, for you to appreciate their problem, and there happen to be storm on the river, it means they cannot take the person to the nearest town, which is Abutuese, and for that matter get to Rara Hospital. So the situation might find a way of solving its own problem. There is no clinic there. And in fact, currently, what we have done as an intervention is with the mega resources, the MP's Common Fund, to at least get a cheap compound on that island. Because you're talking about close to 10,000 people on that island. So what will happen is that the municipal health directorate, of course, no hospital, no clinic. For schools, there are schools there. The education directorate, all the time post teachers there. But the essential amenity, which is lacking and that needs to be given priority, is health. Sa free primary health care you say ni yadi bi kopie mu awasa island one mo ebeboa wo mo papapanya som kotoa Krachi East Emrahye bedwani onanyafo Nelson Kofi Jabab oti emantamu na wono subutu a wosma de hye wo Krachi East ho eniema ha wo mo ya sapon niema na wode agudwam sansa mu a wokan nyina opie mu afran plains a ayade correment wo mo kra de ferry need to me say na wo mo de kodo na etwe no ni nyina ya asem kase pa nanso
Nana Jesse Company Limited say bridge ya wo musu wo besi a up till now wo munyansi adane amanyosemu wo mo ba na so ya ni nyina wo benya ho ne ma papa ni nyina bi iron rods binding wires cement empo wo penchanse de abo bridge ne so kura wo benya bibia ya de shedansi ase e de ko wie no wo benya bi ewo Nana Jesse Company Limited na so ye na wetime de ayewo dan no wono nko a na sa wo koto ne ma nso wo na kache adeti wo besa de egu ka mu de akogya o free na wate wo cost so de ama anu nti we kura ka bia nhye da nim bebre no ansa mo de boys yi ko site akoya adwuma no keke na bibia atumi aye fine osan so mo afutuo ni akwankyere kwan abefa so abaye no yie na wadi yie pepepe na wode ama wo ekwo ba gye sesempre mo wono no wate ho aguga na ha ba bia je numbers no na frɛ na fe won so kwaje odi esisi a 0204 355 040 0204 355 040 End Point Homeopathy Clinic Omakachi ni ejina yin hwe yade bia ha wo free with nua no de besi wo bawra no from Amina to Zinabu me pa cho ba bia ha wo bia no fakọ End Point Homeopathy Clinic na ye mo opa Dr. Eduboatin ene Dr. Kwatin wo mo nyina nkwatenten ene om de ma nipa eno nti wo a awo no emma wa awade no mu da bia ye bom sujetire on se akacho se edi Mother's Day wie na sa wo ngo ya awade no woni igu no besere opa ko End Point Homeopathy Clinic woni buku no nko na afi mu nko na afi ye ma mo ba ne bi na bibia anya fine be ma o prostate hu ha obi o crowd boy ni a na waje mu me pa cho wo sa wo soro bi baba wan hwe yi wo baba ye hichi e wa abontene na nya nkwande e sotro sans wa gina bi baba wo dem ko End Point Homeopathy Clinic na ye mo apa entiri mu hawo wasa abo hawo e na afi mrebo mu hawo nyina no ye yi nyina e de free ho na ho atimi atopa enkran ha it was Pinterest Road share signboard ena kuma so kronoma bo hia ena ibutuo your numbers abetimi a friend 0244 867 068 0244 867 068 ena 0274 234 321 na oni yen abo enkomo anopa ubetwusin me yawe pa ubetwusin ne mamu twusin a branch na ade twusin no edro na ade twusin no hwese ya tro ho YAZZ ana YAZZ me kan sa na betimase YAZZ se nya anu bia hunise ne awo to bia no ni omo de agum se poho no enye poho enye papa ne bia me pa cho pe Leicester Company Limited wo mo de na ya tro ho Yas toothpaste and I say Yas toothbrush no enu bia ye won whitening ye won hair bar and ye won chako no ni nyina ne ya wo pe bia betimi ayusu fatete nkwada no bo mo fa ntwiri won se anopa ne anwumre na be hunu sampa wo mo kasa wa akukuduromuli na bibia atumi aye fine Yas toothpaste and a brush ekoye pa o perodo na watu aton sabre 020501619 588 0501 619 588 and 0501 390 338 0501 390 338 Leicester Company Limited wo madawroma nemo mse bia mini wo kasa sisi yade bi besoa okomu a China ahia na nkoye ekuro ba to ho yade buro nya wie still ba bia da na guso de hakora he san tre me pa cho immune system no ka ho bie na eye ne sa no me pa cho wabo wa san samawa uhia du papa na ebetimi adi aboa ana de hepatitis B and C ni nyina bia ba ya wokom me pa cho kidney infections liver infections prostate wo ha nyina ohumi ana wo kasa nka boni edi akire no ha adwene pa ma wontimi kura mu enu nipam enkasa osa wo so oba ubu nsa ye de wa ya calendar me pa cho bawura pharmacy ye ba shop bia boko aso peti 74 20 na 74 na nanom dudu ya wa mo de tete ye se na electronic car say muni aduaba na nam fa ha ne fa nsa yade no ampa sa ha no ane ye de aye eno nti sa bra no ye hyedudo egukukuo mu pa na sa wo de bonsu yakop na akuruwa na on de sebi no wanom na koyie pa ye bone say you no emojaduro no me pa cho 74 eno bi ni aye na sa de DHC edi asomu ya wo no nom no kama ebetimi aboa yi wafiri how yi nyina ho na boost immune system wo arthritis so na asetatai wanimu ahonhono me pa cho yi ni nyina edi firi wo esone moja ne ntiremu na bibia atumi aye fine na emmom enye mopemfo oba wo makoda no fo na akoda wo nya mfinche adumienu obi aka bia betimi anum bi se wo pedodo na watu aton o kan shi struggling no benya bia to ho na face kuma se Ashtown Colina Keba eno so enye na wo ho numbers abetimi afrɛ no 0246 073 498 0246 073 498 and 0501 628 931 na one empany abo enkomo wo madawroma eno ma so yasene ma ye de kase ebre wo ma ye na ne ho simape ye ba ato kase ne sisi ade ama
Sompa TV, Emma Aketiapa. No kwasem Emma Aketiapa. Yetwa ensem no eso. Asantema nyina wura nana say to baby and so 24 say to baby. Na wono na ka say wo say woka e de akire Ghana mampani ni mu nipa nyina say ye ka resetting no a enye say ye resetting kwa sa wo no de woka de akire say yamanyosem se ne ye yamanyosem na temdidie masa ne nyina no mampani mahama one resetting no so nka ho na say wo ya ebetimi aboa o man pa. Along the journey, we hope you will help set the tone for a new politics for the decade of the 70s. A new politics less in acrimony, zero tolerance of insults, laid on the foundations of truth, discipline and respect for law and order, and focused on the three pillars of development, and development. We need a new paradigm in relations between the state and business, which recognizes that successful governance is dedicated on success in business, and business becomes the key barometer by which we measure national prosperity. Asantima nyina wura na ase tutu baby na nyam kase wono na kasa yi na wo wie kura no e na so no kura ye pa asumdwe de na asumdwe ye pa nyina no se yanhwe na yankekan ho amom na niema bi e wo se ye anya asumdwe na kasa no yempe. Even as we focus on peace, we cannot ignore the reality that there are preconditions for the sustenance of peace: good governance, the rule of law, and a sound, resilient economy. We are not only celebrating 27 years of our reign, we are also celebrating the 70th year of the birth of Ghana as a sovereign nation. As you know, next year marks the 70th year of our birth and beginning of the 7th decade of our nationhood. We have every hope that the happy signs we see must be a prelude to a happier decade to come. Destiny has conferred on His Excellency President Dramani Mahama the duty of leading his people into the 7th decade of nationhood. As always, we remain faithful to the President on the journey towards the fulfillment of his mandate, and we cherish the hope that his legacy to successors will be a Ghana wealthier, happier, and prouder than he inherited. Otumfo asay tutu ya otoso mienu asantima nyina wura nene ene yeti ye adehia wonom ewo ajan ye no ewo nzima istikros ni bedwane mu atoye mantam wo mu na element yi wo mu kirem se eye fishing community na eche se afarefo adwuma pa ena wo mu eye no ewo ajan ho na ade ba ko a sese eku wo mu ya kwanbone eku wo mu se de sebi obabone de kwanbone eku ni kunu wo mu kirem se emofra beko sku akwanbone ku wo mu beba no wo ntade nyina mu aya tache se tam afei obi ba yade no beto abobo yem sa se kwan ni nyenti abobo ya ne pragea ena di afrentwie ewo ekwan no so nipa no kura no force labor na chance ekwan ni nyenti be woso ne sabo akodu onu a wo beti ngen ewo kwan no so ni nyina na abobo ya mu enkwada ni bu okra atu omu din we ya abobo ya baby we ya fra ne pragea baby ni nyina na chese pragea na abobo ya mu ene ye wo mo adehia ne yensem twani ba wa bedu adi nkomo no omu kire mu se adwumaku no ede Ghana National Petroleum Corporation GMPC womo abesi sebi yane di ama wonom na yane no womo se ye no womo anwe womo kwaye nso womo nani emeto aso womo tutu sra wodom se we di moku wo a muntwante preko mo mawie senya no kura na mbetumi a womo a womo ka bie womo ni mu mbetumi a bombala tere kura di ama womo no mo maye bi mfa ma womo sanse ho no womo wura bush too much eho akwakwa penpunti Info Mboma na wensi wonamfo anya mpuntejuma mfa mbo man titiri ya kwa no bridges na ebimu abubu nsutu a aha ka akra na mso no wanya accident ti monye mbo na ye toilet facility no mbo na ayeden owo so akwan de anka ye pese mo baye bridges ni yi na muguso kota na ya woto because ye ha no titiri beaches ahodo wo ha nti so mo ye kwan ni ye abobwe ye kroman no si aro ye toilet facility asem no de ha adwun ye chese de o dada no anye na almost aye kwandam nti abane say ye je na wo mfuchiri ne mpoano no so anye sa nti ye ne nje wonso ye ne bebi papa bi ya ye beje ya na nti na ne ye ne da GMPC fo ade no so aye manho nu ebroki no ye nye bia mana barpe mana anye ye entini dia ya ne dia bombara tri ni bia ne bepe dia ma wo mo for the meantime na wo mo etimi aye wo mo hu ye kakra agenfo ya wonom we ajan
ajanfo a womo ewo enzima east cross ni bedwa ni ba wa bedu kuro mu no ene esa ya so womo akwan nyenyenyenyenyenyen to edi empanifo manimu a mo nsha kwan ne nyemfa ma womo na bobo ya bebi ni pragi bebi na ya doso dodo ena said ye ben pu nti beach kura kwaso amafo ba ho baji womo ni se kwan ne ya abrofo ne basa na enye baabi a ya yinku efe nko anu wombeko se such places no no ma ko hwehwe ho kama ho nso yekurokutom na bibia etumi akosho aba wa bedu adifiri ni kuromuton na de shedi nkomo bai afi yemfa nsem no nko wie ewo amanone na ayi enura ne ne na nsa kura de ba no a nanka envoy special envoy Steve Witkoff ene Jared Kushner nanka wamo ya trip bi dia free ewure mu o Pakistan na ja wom ni Iran fo akọ nkomo eno na me of atras din America mampani asem na America Donald Trump what trans din no say for the way trip ro kra wa twam na wom ko meeting wie ye wom decide me of fire so ma sa trip no emma so wa cancel envoy Steve Witkoff ena Jared Kushner wamo trip no mde ko Pakistan na wamo akone Iran for na kwa tenase no wobomode ama press secretary ya wo yefie kase mu ho White House Caroline Levitt womane ne nsantrefo wobonkomo na no wose se wanya so mpapa nk wankasa eno ntie bomode akoye ekwaje nsem no. The president was flexible in granting an extension of the ceasefire throughout this time. The president has decided to dispatch Special Envoy Witkoff and Jared Kushner back to Islamabad. The Iranians want to talk. They want to talk in person, and so the president is, as I've said many times to all of you, always willing to give diplomacy a chance. So Steve and Jared will be heading to Pakistan tomorrow to hear the Iranians out. We hope progress will be made, and we hope that positive developments will come from this meeting. We've certainly seen some progress from the Iranian side in the last couple of days. What? Me offer say Caroline Levitt. And watch that you Sentia Witkoff, Steve Witkoff, and Jared Kushner. One woman ko Pakistan no. Na was he around for one person wa mokasa fedi almost say send America for one more tintim one nim ya one more come when you see me offer. Wa kana ni mosi den so ano de wanya hwe nemum USS Abraham Lincoln no wo de besan de akọ Red Sea ni so na Strait of Hormuz wa ko buwa guma me mu atre na Iran force wo ma wo mu pie mra monten ena Abbas Arachi se afedi ye o de adwebre wo be kasa ene se afedi engo mo kwa Pakistan no so wo no mo mo kwa Pakistan bia so mpeso mo kasa wo mo mfre ne phone so no mo ne nkasa we so na ye gina na anopayi samu edi bedi wontu ano yede ne nyina asie ekoba jesi sempremo be maba won na so kase yasene end point homeopathy clinic enso bo chidom e ma yede somo bra na Leicester Company Limited edi yas toothpaste and brush edi aso yasene na 2074 T74 so eboa yen asomu ama bibia akonkan yetena ase e Sompa 106.5Fm so enkra ha sei no sabre kro ye ote yanka Sompa 93.1 ewa santimentem wa iko 100.9 no so santimentem mu kuma se ho no a Adamfopa radio eno wa France ahenkro pare no wo mu nyina kasabon Sompa 101.1 ewa takwa Sompa 103.3 ewa takrade Sompa 106.1 watachimai Sompa 98.9 ewa sunyane Sompa 90.7 won kranza Sompa 101.3 ewa doma ena doma FM 100.7 eno so doma ho no a Kaneshia Ban Radio ewo nkran Kaneshia ya ajikasi Kingdom 106.1 FM ewo Mankasim udi koda na so bia radio phone nyina wo no eya hwehwe bia captain wo no eya Sompa FM ye ginam ye santua musa belaba udu Facebook eya Sompa 106.5 FM Accra and YouTube near Sompa FM live www.sompaonline.com so ye nsem for development wa page nsem nyina de akogwa de foforo bia ka ho esa de aka ho anya sem kuma se ye chekere ne ye sane a na ye chekere sane ewo Sompa TV live loud and clear and a pay some more did you want to know not possibly and say yade to manim CEO Edema Millennium Development Authority MIDA adwumako no ononyamfo Alex Mod wakwa kwasra Dr. Agnes na momolate ya wono wayeswani a wo hwe enkwada ne ma ene wasetena mu yedie ho nsem so no amadi nkomo pi said ye be gender equality no ebetumi agina yie ni nyina mu nsem no yede som Lawyer Kwame Ekufubuafo Esquire of Akropon Krapem
wɔse galamsey ɛgye nipa nkwa ɛde afiri yɛn nsɛm ɛku ɔman no deɛ a nea wɔyɛ galamsey no yɛmmɔ de tuo nku no Krachi East Mira Shebejani Ayonyafa Nelson Kofi Jabab wakasa kyerɛ mu sɛ adehia wɔn ɛwɔ ne mpatam hɔ brɛ na dambai ferry ne kora ɛsɛ yɛ no mpanimfoɔ ɛmɛyɛ mfa ma wɔn a ne nyinaa mu no ɛka ho ama wɔn asetena mu yɛdie ne deɛ ɛka ho no ɛtɔ apen ɛwɔ mpatam hɔ otumfoɔ ɔsɛdutu a ɔtɔ so mmienu yɛ asantema nyinaa wura wɔka kyerɛ mampani sɛ ɔyɛ reset no a amanyɔsɛ mu wɔnyɛ reset no bi wɔ hɔ na atemdidie no adɔɔso dodo Sada ana enzima istikros ni ebedwa ne mu atoye mantam nso no agenfo sei wɔn de mpuntu nnwuma ne akwan ani bibia sabi abɔ wɔnom sɛde Johnson abɔ akokɔ envoys Steve Witkoff ɛna Jared Kushner na nkɔmɔ Pakistan na wɔn ne Abbas Arachi ɛna ne nkɔfo na akɔdi nkɔmɔ nso mi wɔfa so wɔtwam ama nam so kora ma mi wɔfa ne press secretary Caroline Levitt wɔn nsɛntwɛfo abɔ nkɔmɔ akyekye sɛ ntia ɔyɛ saa Ebusiane nsɛm ni bi kan yenim ho na anuanu banu yesi adwae de sum sɛ nana ka yesi no osia bremu kase wo a wutie yɛn akyichi ni benche da mu nyina mu ase safo kantan ka bema badama no pagya yɛn efirifia besin tenten fidie ne so ɛma onya bi hwɛ yɛ apɛsma ka de hye banu mimidin abana badu adepa kofi menembra ɔdoma nkoma chiame ɔbrempɔn nana kwaku ampoma